Yamarefo nyina kwa ba edmo PAMBY TV eso enenso yabepie mu ewo wenchi dwadada mu yaba Nyansapo dwumadie yene adwadifo a mo hanom eba ba twetwe nkomo no mo so no ma kire madwen na meka wo se na otwe eche mu no yene mu etwetwe enkomo na ye bisa mo se ye wade bi wo honom efa abofra efa panyi efa chese oba ne bema nyina amanfo bebre na kire omadwen na enne yade answer no etu dwa sade no eye bentoa ane eye bentoa se ye nwanwa mashaki wo hu enenso ye bisa se empanyimfo miensa ewo ho na yasoma wo se fade akoma panyimu a owo mu ba konsi atutu ba konso na pampamu apa ena afi so ba konso afudwene hwan ena epanyi wo mu a wode ade ne bekwa akoma no wenya asem bi se na ye bisa Nyansapo kire wadwe medin e de oba pa fia afriye Memo if you subscribe to your YouTube channel no Metria PAMBY TV YouTube and also TikTok PAMBY 90 Facebook PAMBY TV Instagram also PAMBY TV follow yen now face ni yene edwadifo encheche enkomo My mawakwa ba edoba PAMBY TV so ba cho ejimo so Nyansapo kire wadwene ene ye bisa se enkrofo miensa ena ete faako ena yasoma wo se faade akoma panyimu a owo mumu baako ne nsi atutu baako nso na pampamu apa ena baako nso afudwene omumu hwan ena epanyi a wode ade no bekwa akoma no me pa cho me se wani die kasa obi wona ne nsi atutu nso no wanye panyini efise obi timi kwowo eme na mono so ma ne nsi tutu na de to so mienu bi so ho na ne ti apa nso na wanyini ye won so obi wo ho ne titi we fufu ntam nti eno nkire se wanyini nti ba sa nipa miensan bi so ho ne ti fufu ba se wanyini ye ebi wo no ne fi a ofi no bi a ono fiti ye fufu ntam nti eno nkire se wanyini nti de wanyini se de asamba owa adwena obeka kasa ama wagie atum wanwu aba wo wona epanyini nti abasa hwan na wode ade ne bema no basa omumiensa no wachire mu kama de amaye omumiensa no hwan na wode ade ne bema no wo be cha ma omo nyina ye wo be cha ma omo nyina pa cho fi se panyini nim panyini nim se panyini da wadwene won se ma chire bu se ebi wona ne ti aye fufuo nso na wanyini ye biso wona ne nsia tutu na nso na wanyini nso na ne nsia tutu ne nkire se wo ye panyini so wate ase nti dia me fe ye wo anka wo be fa ne sen Nyansapo kire wadwene wa kire na adwe ya ba wonche na won so wa kire wadwe ede amaye ya ma wakwa ba do ba PAMBY TV so bikimuso Nyansapo kire wadwene ene ye bisa se nipa miensa ewo honom baako apampamu apa baako nsi etutu ena afi so baako nso ti afudwene na yese faade akoma panyimu a wo mumu a hwan ena wode ade ne bema no ba shomi de bema ne na pampamu apa adentia esan se impanyefo ka baby se enye dwine nyina na ema Nyansa etimi de bema ne na pampamu apa no nti hu ni se ne na pampamu apa no na epanyimu wo mumu mi de ma dwine kire no na mbrantie na o mapampamu apa no nso mo so ye mpanyimfo ana oh so bisa me se makotu mpanyefo nti omoye wa so omoye mpanyefo ne de nti obetima panyin nti ne na pampamu apa no ono ye panyin se ne nsi atutu no ene ne tiefo dwene ne wo oh mi de ma dwine kire no nti hu ni se o ma pampamu apa no omo ye mpanyimfo se no mo tebi so usma me se omoye mpanyefo nti me fa de nkomo nti hwana me fa nkoma no nti wo de bema ne na pampamu apa no Nyansapo kire wadwene wa kire na adwen wo se wo de bema ne na pampamu apa no wo so wo de bema hwan ya ma wakwa ba do ba PAMBY TV so ye nua Nyansapo kire wadwen ene ye bisa se ye woni pa miensa ewo honom baako apampamu apa baako nsi etutu baako nso ne ti afudwene na ye de ade ama se fa koma panyimu a owo mumu hwan ena wo de ade ne bema no me madwen kire de enka me de bema de na pampamu apa because ewetima ba say de obi wonu ma ne ti afudwene nso Nyansa woni bi wo ho akwa afudwene ena de ne ti tutu so ewetima ba say bi accident ana say ni mfie so ntini mi to me pa de anka me kire say de na pampamu apa no ono na me de bekwa akoma no na abofra pampamu ntimi mpa
Oh, abofo pampam be no ense na nya common be adwene no se tutu ya ne de no ye common class ne de no pampam mu apa no because ne de most of times ne ense da nye common sa nti mi ma dwen kire no no penyufo mo wo fie bebe na pampam apa wo oh nipa kakra bi e kwa ye fie pampam pa ye ni ho sa pampam pa ye ni ye fie nti na pampam apa no na wo susu se oye penyi mi susu se de na pampam apa no ona e penimu a ye soma me se me fa de nkoma na me de bekwa akoma no ya sure say e bia na e kaka na ama na pampam apa oh dabi nti na pampam apa bia ye penyi oh de na pampam apa bia we penyi because en American show mu say apampam pa ye de eno na nshada nya de me gina ha say me ya out to be me wo dwene wo mitiri ho dwene de akra keto be no ye common sene apampam pa ye no eno nshada nya common sa nti me ma dwen kire ne say de na pampam apa no na e penyi se ne ne se tutu ne de on de on kan wo kra de ne se tutu so de eno so we ka ho be ebetima ba se bi accident kwa na ma ne se adwire agu nti eno so de ebetima ba se ne kaka bi na ma ne se no so adwire agu nti apampampa ye na me de madwe e wo no so Nyansapo hye wadwen wa kire na adwen wo se apampampa ye no e na wo de be ma no ye ma kwa ba e do ba PAMBY TV so e pa cho me jo so Nyansapo kire wadwen ene ye bisa se yasoma wo se faade koma obi na ukodu honom no omo ye nipa miensa ene te honom ba kon si atutu ba kon pampam apa ba kon so ti afudwene na yese faade no mapanyimu a owo mumu hwan ena wode be ma no me de nka me de be ma ne natifi apa no adentia ase mi hu se ne nesia tutu bi accident bi si ma usintin tutu na na so bi kura ba wono no kura ketwa kura na ne ti afudwene na tifi paye ne do ya de ne ase eni ho kese na mo wudu mpanyimfie bi so a na ase ba mu se watifi ne pa enti chese ne na pampam apa ne de wona na nka wode be ma no ba chwa wona na nka me de be ma no na se nkola ni bi so wona ma pampam timi pa o na mo mo no nye no ma kese se tutuo ne dwene no enti mi nkoba ne se kaka betimi ama obi apampam apa ewon sa de ewon sa na mom saafo na seje se wanyin kakra kwa animu ansa ne sa de na ba ti omo pampam apa ne de omo de omanyi pa omo nyin kakra ti mpenyufo na omo wo fie na omo pampam apa ne de omo mfie kwa omanim Nyansapo kire wadwen wa kire na adwen e wo honom nti ye ba wo nche na wo nso wa kire wadwen memo we mfi se obe subscribe YouTube PAMBY TV TikTok PAMBY 90 na Facebook PAMBY TV Instagram PAMBY TV ma kwa ba ye do ba PAMBY TV so e pa cho me je wo so Nyansapo kire wadwen ene ye bisa se yasoma wo se faade koma obi ukoduru honom no omo ye nipa miensa ne te ho ba ko na pampam apa ba ko nso ne nsi atutu ba ko nso ti afudwene na yese faade ne mapanyi a owo mu hwan e na wode be ma no anakwasem no sa wode ko mpani semu dia ene na de ne si atutu no ene yese ye de ma no sanse nei dwene de na nkola nyina afudwene ana me bo nkola nyina afu tipa yesu ne de ayare bi aba ba ya kula brantie kwa hene na pampam apa yemma ikura no wunyine na edu ba bi na ayese pampam no na wutiri ho na epa ti sa wode kwa abakwasem pa na sa wode kwa titimire mu pa de na ye kira dwen dia na sabide ni sie tutu no wore na ye sese ye de sa achede no ekoche no me de ba dwen kire no na entimi nkoba ne se e bi accident na mani pa ne nsi atutu accident timi mo nipa sin tutu de nanso accident ne sin tutu no ewo ho eno nso so ne yewom ena ne wanyina ne sin tutu no eno nso so wuna ne obi ne beka akiro nti ukọ na o mete ho ma ba na bie nanum na wa hye so wamie nanum kura wo chia no a ne nkasa no ba mu ahu se accident na me na didem na de waba abrewa pa na waba kokora ne sin tutu no de ofe ne sepe ne obi ne beche wo se wo ye panyini ane o kasa na no ebe wo so anase de na no wo so na no wo so na so wo hwe nse na se no ni nyini no ene se de asie tutu no ne obi ne beka akiro nti panyimu na wo mumu no ye ne nsi atutu no me pa cho ane ye ne nsi atutu no pa cho ane Nyansapo
kyerɛ wadwen wakyerɛ na adwen e wo honom wo se ne ne nsie tutu no e na ye panyi a wode ade no e be ma no pacho ma kwa aba e do ba PAMBY TV so pacho ye mo Nyansapo pacho kyerɛ wadwen ene ye bisa se yasoma sa faade komo obi na ukoduru honom no mo ye nipa miensa na te honom ba ko nsie tutu ba ko na pampo ma pa na afenso ba ko so ne ti afudwene yesi faade no ma panyimu a owo mumu hwan e na wode be ma no pacho me de be ma de ne nsie tutu no adentia ayi de me huni se ansa na obi nse do domine suru nyina betutu na wonipa wanyini pa se wonyini ya wonse ase ne do domine ntimi entutu sa nti wona me de be ma no na entimi nkoba ne se bia na e accident me pacho accident betutu wonse entimi tutu do domine na emfiri wo ne mo nyini betimi atutu ni pacho anyi de betimi atutu nyina me jidi se mrofo no mo firo mo nsi nyina tutu ana pacho da bi enye omu nyina de ai ba obi ti so nipa no wanyini pa anti nsini nyina ebetutu ti ne ne nsi tutu no e na nka wode ade ne be ma no pacho ana me de be ma no e san so na ye panyi wo pacho ai Nyansapo kyerɛ wadwen wa kyerɛ wadwen amfa nti no se ne ne nsi tutu no e na wode be ma no pacho ma kwa aba do ba PAMBY TV so je so sister Nyansapo kyerɛ wadwen ene se wo kyerɛ wadwen dia na ye bisa se ya de ade ama wo sefa komo obi ukoduru honom no omo ye nipa miensa na te honom ba ko ne nsi tutu ba ko nso na pampo mapa e ba ko nso ne tie fudwene ya se faade ne mapanyimu a owo mumu hwan na wode be ma no nka me de be ma dia ne nsie tutu adentia se de ne nsie tutu ne se wanyi o ana adwene we nkola kura ne nkola nyina awodwene aha ena de na pampo mapa yi apampo mu ya pami hunu dwene bia wo so ahu nti me de be ma dia ne nsie tutu no nti ne nsie tutu ne de o na anyini onyine nti wunyina na wonsi tutu se bi wo wunyine a ebe tutu de bi anim ho nyina ebe tutu dodro no tutu na mbrantie ne maaya na omunsi tutu no nso e omo de se ne omo wi omo ko share artificial na we onye sika nko shentini wanyi ntini sa na ebe ye Nyansapo kyerɛ wadwen ampa kyerɛ wadwen ti wa kyerɛ na dwen e de amayem pa pacho ma kwa aba do ba PAMBY TV so Nyansapo kyerɛ wadwen ma ene se wo kyerɛ wadwen dia ye bisa se ye de ade ama se fa komo obi koduru honom no mo ye nipa miensa na te honom ba ko ne nsi tutu ba ko nso na pampo mapa ba ko nso tie fudwene ye se faade ne mapanyimu a owo mumu hwan na wode be ma no ye ne nsi tutu no wode be ma ne nsi tutu no ai adentia mehunu so na wanyini se obi nsi tutu a ene na kyerɛ se wanyina na me de madwen no se ona ye mu nyina apanyini na mrantia ne mmaba wa o mo nsi tutu ene nso o mo nso ye beka no nso se ndia na ndie kaka na mpanyimfo na ntimi ma ne se kaka betimi ama o mo nsi tutu na wo musa de mre de me kan ne se de ne nsi tutu no na wo ye panyini ti ansa na wonsi betutu de na wanyini pa pacho Nyansapo kyerɛ wadwen wa kyerɛ na adwen e wo honom pacho ma kwa aba e do wa PAMBY TV so bacho ye na Nyansapo bacho kyerɛ wadwen sa wo kyerɛ wadwen na dia na ye bisa se ya ba wade se fa koma obi na ukodu honom no omo ye nipa miensa na te honom ba ko pampo mapa ba ko nso ne tie fudwene ba ko nso ne nsie tutu ya se fa mapanyimu a owo mumu hwan na wode be ma no bacho ne wadwen na me de be ma no adentia eche se tete no ne wadwen na ye panyini ne nwem de akora bi atimi fodwene wo so akakanti ne nsi tutu wo so akakanti na pampam timpa tete ne dia anka panyin na e wadwene me ma ne e wadwene no nti wode be ma ne wadwene no bacho e na se ne wanka so di kankan e mrante ne maaya nso se de adwene de e wo yetim bebre na me meka tete de na wo ne nti se nka tete ne de a nka ne haniti afudu na e panyini sa tinka tete ne de anka ne tie fudwene no pacho na e panyini na ya nka ne ne ye na de ne obi anye panyini obi anye panyini panyi bia ni hono dabi omi ensa de obi anye panyini bia anye panyi sa Nyansapo kyerɛ wadwen wa kyerɛ wadwen se obi anye panyi wo honom pacho ma kwa aba do ba PAMBY TV so pacho meje so Nyansapo kyerɛ wadwen se wo kyerɛ wadwen de na ye bisa se ya ma wade se fa koma obi ukodu honom no omo ye nipa miensa na te honom ba ko ne nsie tutu ba ko nso na pampo mapa ana afi nso ba ko nso no ono nso ne tie fudwene ya se faade ne mapanyimu wo mumu hwan na wode be ma no
Me pa cho tete ne de mimi sore ya me hu ye obi a ne ti afodwen no ona e panyini tinka me de be ma de ne ti afodwen no tinka tete na nka de be ma ne ti afodwen na enemre mu nso na yesoma na akoto o musa hwan na de be ma no no na me de be ma no esan so no aha na minim se ona e panyini nti so wo ba ne kura na dwene ba ne ti ma o ye panyin se mpa jo da bi akwala nso de entimi mbasa sa entimi ba be ba kura be ba ko emba fu sa Nyansapo chire waje e ma kwa ba do ba PAMBY TV so Nyansapo chire waje ena ye bisa se ya soma se faade ko mobi ukodu wo mo ye nipa miensa na ti ho no ba ko na pampo mu apa ba ko nsi atutu ba ko ti afunu dwene hwan na ode be ma na ye se fama panyimu nso me pa cha be ma na nsi atutu no ado na ye panyi esanse mpanfo ko bebu besese o papa hwe ma wonsi fifira o so hwere ma na nsi nya den entutu tilimse na nsi atutu no na ye panyi to na me de be ma no ni nsi atutu no o na ye panyi ni nti se ko ba no se wo ba nne na onya accident na nsi tutu a o ye panyimu nso mpa cha da bi na mpanfo so ne bu besa sese o papa hwe so nsi fifira o so hwere ma na nsi nya den entutu na se panyi na se nsi atutu nsi atutu o ye panyi Nyansapo chira waje wa che na adwe ye ma wa kwa ba do ba PAMBY TV so yo yara Nyansapo chire wadwen sa wo chire wadwen na dia na ye bisa se ya soma wo se faade ko mo obi kodu wonom no mo ye nipa miensa ene te honom ba ko ne nsi atutu ba ko nso na pampo mu apa ba ko nso ne tie fudwene ya se fama panyi a owo mu hwan na ode be ma no yo so wo hwe mu a panyi de ne trafu dwene no me gina he trafu dwene ana accident nso tibi mo obi se tutu ana de na pampo mu apa no so kaka wo ho timi ama wa pampo mu pa ne mo mu hwe mu dia me mo mu dia me de be ma de ne sin no atutu no isanse si tutu no ye mu bebri na nya de atu se anya accident atu na emum wo se bu ana na no na bu agum na ese no aye se de aye yi kakra nti be ma de ne sin atutu no nti wa o kan se accident wo honom na o kwa obesi de hu se accident na ma ne nsi atutu ana se nya accident well accident tutu no wo hwe mu a aye ana mention se ebubu ba we no so de eye e free hokra e mana no no ebu eye se de ebu agum tu hwe ne sa na obehu se wo ye panyina na se onye panyina ti ne nsi atutu no ono ana me de ma adwen mu de ono ana me de be ma no Nyansapo kire wadwen wa kire wadwen ampa nti wa kire na adwen e de amayo mpa yi ye ma kwa ba do ba PAMBY TV so bejo so mia ba Nyansapo kire wadwen sa wo kire wadwen de ne na ye bisa se ya soma wo se faade koma obi kodu honom no nipa miensa na ete honom ba ko ne nsi atutu ba ko na pampo mu apa ba ko tie fudwene ya se faade na mapanyimu a owo mu hwan na ode be ma no okay se me kire madwen a edwinfo ni obi honom a wafudwene but onyini ye ena so obi nso pampam apa o kaka e wo ho emutimi obi apampam eden epa ena ne nsi atutu no so na betima ba se bia accident bia na torenje mi na eden esi ya nsi etutu ye ba nsi tutu no se mi kire mu a wanse yo panimpo no wanka se hu nipa na utimi se wanyini nti wa hwe de wanse na sia ye na ebi kura na ba ku bi wo mu a wa hwe utimi se nipa no wanyini nti mem de be ma ne nsi atutu no sanse adwene de yete se bia mgina ye wa type bi wonu ma wafudwene ena nya ne wafudwene bia so na panyini nti me kire ma de anam so ne wo mitim no wa kire na adwen e de amayo papa abusha hanom ena ye de Nyansapo dwumade ni nyina ebesi ene na ye bisa se ye soma se faade komo obi na wokodu honom no nipa miensa ene te honom ba ko ne nsi atutu ba ko na pampo mapa ba ko so ne tie fudwene ye se faade na mapanyimu a owo mumu hwan ena wode be ma no amanfo dodo na a kire omadwen wo so a wo hwe no kire wadwen e wo comment section hono memo we mfi se wo be share se ne be ya afoforo so betimi enye bi ahwe like na comment maye wo betimi afollow yen e wo YouTube PAMBY TV TikTok PAMBY 90 Facebook PAMBY TV na afen so Instagram PAMBY TV midin e de oba pa fia afri ye hye ne so se da se ne ye besan so ehia